nso so yɛ da foforo a otwe dem ponyankopɔn de man na wo hwɛ machi hanoma ultra modern maternity ward foforo na yɛ baba bibia no wo hwɛ din na kuna du yi adomoto so miensa Asantehemma din na egu block no ho na eno no kyerɛ sɛ enne ko be reverse and kotoko hene de ne mfie aduonu no mafidi da no ne ma hudo pii na wɔyɛ de ama Asanteman ho baako eni eno nti ne Otumfuo'S Charity Foundation and Otumfuo'S to the second foundation ene adwumakuo bi a on nyina nso aka bo mu no masi maternity ward kama say omode emma won ewo eye Menshia government hospital na yenso so ya ba essence ye wo se yesom nananom ye wo se yesom Ghana ntim yenso aba edi dwumadi no so besom eno nti kan ye ho de beto fom de ne beso kase de ne de ba kopɛ enyo maame Fauzi kan ye ho ne fa dwumadi no efa emro Obahi bebre ano boku are no mawa no asante kotoko no no so ni ebedi akwa aboabo ho etuo ne to na sakra aboanko a ye de etiri beto asabi no frititio e frititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko kofo okwa afrana na no yakwa no ohye otoko je bibi okofo ne yai ekun bia ebedi na nti asie wo asante kotoko no no edina krofo ti di oti pempem konfo hu bibi onfa ni ti mpim duam ayempo asante kotoko wo afo akon na na se tu no no aye kunu mado Ohene ho keni Her Royal Highness Lady Julia Osei-Tutu ababa bidro de nanim onyam beta adwumadi no echi ye hu sa hyen foforo so ba ye hwa enye obiase Asanteman nyina ena Asantehemma nana kunedu yado ena babudura sebi so sebi nyato ye de ne baba amana kwa kwaji nedra ansna ye de dwumadi no e de ababa bosomo Asante kotoko no no so ni ebedi akwa ho etuo ne to na sakra aboanko a ye de etiri beto asabi no frititio e frititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotoko fo okwa afrana na no nana kunedu yato Asantehemma edin eneda so nana kunedu yato maternity ward ene na ye ba pepentime esan say Asantehemma edanintino enne ohene ho kene Asantehemma ho kene Her Royal Highness Lady Julia and afenso so eye board chairman edema Otumfuo'S to the second foundation and I just make you feel to see Amponyema. The former now, board of directors, Joe Beck Foundation, is Joseph the foundation board members elsewhere, what she has said. As Sidani and Lydia can see in Asia Momo, now Medina. Asantehemma wa Otumfuo'S to be a name, Mamma also aqua baby. Say, a buyer Sabia dear, not said the Tewa. And they say, I say, the real Moya dear, and I have a be a apostle or Hassan. Now, and she dear, and a band film you really funny, and say, and the social media bar. So, 1 3 years, the girl will be a lady at 12 on tea. You want to and he said, the video for the media a free Menshia hospital, however, I work for about and did that form in my big cat at home, not a home. Now, a friend can say, daily meet me, I have one woman. When she said the Julia, so a media lady, the Nakuma Sopa, and they said, only Otumfuo'S drop you any patrons. For that foundation, NGBA say one
foundation so hɔ na ɛhwɛ nkwadaa a yɛwɔ ehia ayaresa bebree a yɛde nyinaa ka bɔ mu abɛka saa foundation ho enti ɔkaa ne yɛn sɛ wɔn deɛ kwan ne betumi afa so ne yɛde aboa hospital yi na ankyɛ biara na Mr. Magnus Joseph Joburg ɔbaa sɛ nkɔmba bɛkyɛ adeɛ nam sɛ deɛ nea na ɔse kɔmbɛsi dan ketewa bi na nka mma yɛpɛ sɛ esu ade pam akɔ nam so wɔ sɛ mo bɛkyɛ adeɛ deɛ nyame nso de Julia ni so ade ho a ɛboa Otumfuo Foundation ne sɛ yɛbɛbae apɔmuden a wɔma Ahyia Hospital na awofoɔ ne abaatan yɛnya baabi da ɛnso atumi aboa na yɛn nsa ɛneɛ na yɛnkɔhwɛ na sɛ ɛbɛtumi aboa mo na apem wɔn mo po ade nso bi yɛ apemfoɔ na wɔyɛ apemfoɔ na sɛ wɔkɔ poma deɛ na wɔnya wɔba wɔnya wɔawo anya wɔba sɛbe na wɔntumi akɔyɛ wɔ adwuma ɛno nso hia na na deɛ wɔ ehia pɛɛ nie enti bɔ na mane wɔn sɛ na yɛwɔ structure design ne ɛka ɛwɔ ho ne ɛka ne nyinaa kyɛn nso nie wɔbɛfa ka ne fa na foundation so afa ɛka ne fa Otumfuo Foundation so bɛfa ɛka ne fa enti maame bɔɔle de Julia amaneɛ ɛma no nso gye tu mu ɛyɛ ne dɛ enti ne kyerɛ sɛ bosia na wɔsɛ yɛpɛ yi enti wɔn hyɛ aseɛ ɛne Dr. Hussein a ɔbɛka saa nkyɛn yi biara superintendent ɔno nso agye tu mu sɛ an ehia sɛ ɔka ɛne sɛ fiti asɛ na mpa no yɛ 29 pɛ na wei bɛma ebi aba abɛka ho aboa bebree ne mmedie no ho mfasoɔ nso ɔbɛba tibɛntie baako ne fɛ ne deɛ ɛhyɛ sɛ dwumadi ase a ɛnɛ yɛ nyinaa yɛgyina ha a yɛhwɛ ade fɛfɛ ɛti sɛ na me nso nkyɛ adeɛ abɛhyia mu sɛ afahyɛ a yɛdi fa Otumfuo sɛ tua bibio ne mfie aduonu no ho ne nyinaa abɛhyia afei mu enti bɔɔ yi wura amaneɛ ɛne Nana Asantehemma amaneɛ ne de Julia amaneɛ sɛ deɛ yɛmfa nka sɛ dwumadie ne afahyɛ yi nneɛma a yɛyɛ de hyɛ Asantehemma wura ne munyam ne Asantehemma ne munyam nyinaa so mfa nka ho bɛyɛ sɛ ne yɛyi na asi hɔ ne nyinaa yɛnim sɛ nnura ne nyinaa kɔ a na ase asɔre kɔda ofiri da Nyankopɔn ase so wɔhwɛ nyinaa so wɔhwɛ yɛwura so ama afe ato mfeɛ 20 no ma bɛto yɛn na yɛda aseɛ ɛbɔ mpaeɛ ma ne tiri nkwa yɛn sɛ ne yɛnɛ nso yɛbɛba ne yɛba bɛpa saa wɔɔdo yi ho ntoma wɔɔdo a yɛde to yɛn nyinaa Asantehemma na nakora do yi adɔm ɔbaatampa yɛn nyinaa nom ne nofo sɛ mmadi a yɛyɛdie deɛ ɛbɛboa Asantehemma sɛne dɔkta ne kaeɛ no awofoɔ ne apemfoɔ ne nyinaa bɛnya ahotɔ wɔn bɛba aba abɛhu sɛ nso wokɔ awo a wobɛnya sɛ wobɛnya wo ba na nneɛma a ɛmfata sɛ ɛbɛto awofoɔ ne abaataa no ebi nsi bio de mpaabɔ ne de bɛtaa saa dwumadie akyi nti bɛda mu nyinaa ase Nana Asantehemma nso na da ase sɛ wama kwan yɛ dwumadie to saa ɛdan yi so na nyinaa de mpaabɔ ata akyire sɛ dwumadie bɛkɔ so wɔ ha biara nso twɛ na Nyankopɔn nananom bɛta akyire na biribiara kɔ pɛpɛɛpɛ ne da Asantehemma ase na biribiara bɛkɔ so biara no nso ɛbɛkɔ yie na sɛnea dɔkta kan no menim sɛ wɔbisa baako na wɔbisa mmienu emergency diagnostic center ne nyinaa bɛkɔ aso mu na yɛahwɛ kwan bɛtumi afa so ɛtumi de aboa na sɛ dwumadie no nso ɛno nso aba n'anim nti yɛbɛda Nyankopɔn ase ne Asantehemma wɔ ase nti Nana Asantehemma ho nkwa so yɛwura Asantehemma ho nkwa so Asantehemma nkwa so Ghana ma nkwa so na Ahyia Hospital ne nyinaa yɛtiri yɛlɛ Awurade ase ɛne mpanyinfo asɛbi so nso bi nya dɔ KMA boss ɛne mpanyinfo aka nyinaa ɛde ɔmo ne mo nyamba bɛta dwumadie so nkuni akyi ɔpanyin kwankyerɛfo a wɔno hwɛ kyerɛ ɛde ama ɛyɛ Menhia Government Hospital
so say brasso ye kwa ye nyina ye maame Her Royal Highness Lady Julia Osei-Tutu edi enimu no me yakwa wakotwa homemu na afei so ye de aka no e de atom so Asantehemma ena afei so ye na ma hema no Mampo hema atinasinana edidi ena afei so ye eguso ma hema tepa ma hema ena afei yamfo ma hema nananom aba mo no aya esi ye ni montentin so nema no akono nefe eye nema obaatan bia ba wo so a obehia na odi esiesie no ho ena afei so ne ba no eno ena ododo bribi obaatan pa wodweno bibia ho no dwene ne mane nananom ho omame ya rapo ne fefefa ya hyehya enne den ema wo mba wo so ewo maternity ward foforo no mukura na ye bebia no ohene yire Her Royal Highness babeche edi ama wonina niema sebie so sebie nyado yoro Asantehene aye edi ama emma apomudin enwumesuyem COVID-19 HIV niema no edoso ena enneso so foforo kra enkenso enkenja na enneso so yedi eni ehuni Asantehemma tenasia amamreni amani mu sede wo hene tenasia nananom nyina bechia no sanso no Asantehemma tenasia nananom ahema amahema bedikan bechia ansa na abrempo ahema enso so ababa bechia Omiensha ne fa eye odudu pipi sede waside niema no edemma emma foforo ma enoma ba wo so ma ba do
bedi akwa abwa ho etu na sakra abwa nkwa ya di etiri beto asam no frititio e frititio odmakma ade no ya fa anto de da na efrato odmakma ba ade oba asante kotoko kufo okwa afrana nano ya kwa no ase kotoko je bi kufo ne ye ekun bia ebedi na ntia sie wo asante kotoko no no edina property di etipempe konfo na ye pacha mi dini die ma penfo a e wo ha nyina ewie yi me da onyankopon asese ya prime se memfa aseda emma penfo e wo ha nyina e wo dwumadi a ya se da edi kan koma twede amponya kopon a wama ye nkwani ahoden na fe wati wie mu nso ama ye fefe na odi ye nyina ebehie mu e wo ha se ewie onyankopon ye da ape ya se da etosu nyemu e koma ye nananum nyina nkankara ye nana Otumfuo ene ne yere e wa adwen papa wo mo dwene machia hospital ho ene emma e wo kotam ha ene ma e wo Asantehemma mu nyina ho na omode akade perfect e di abraye ye da masepa nyankopon enstram afei oboafo jo bega oboaye ema dwumadi yi susu ebedru sei susu ye da na se ye kwa boni se bebia onye skadie na dwumadi a erade ento ne nsem se de be ye na nanom frɛ no wo mu a ombetini ababa boaye nyame ensramu afi obi bibia oba ha wetutu anamon abeduru ha wode wa hofe wode wunim tie wode wusika bimpo e de aboa dwumadi na ya kan se Mijina Manchia Hospital, a pennyfo, any staff nyina anamu, e de asidama obi bibia, e wa de fefa ene, maye e de amaye, yeshemu bo, sa de fefe, ye de beye ejuma, na ya hwesu yi, ma otuna mo san beto a, when betia mama san amaye bibi foforo e de aka ho, na ya kan se ewie, na me onsra mu nyina, ya onsra mu. Mama Gladys here dancing. I wish you for baby I do here pon. You be Reverend Equia. Na oba hi bebre ana oboku are no ma wa no asante kotoko no no so ni ebedi akwa abwa ho etu na sakra bwa nkwa ye di etiri beto asam no frititio edudu enkoso ade no ya fa anto de da Her Royal Highness wonkoso odmakma ba ade oba Asantehemma enkoso Asantehemma enkoso enkoso that's edina property di etipempem konfo hu bibia ofani timpim duem ayen kwa asante kotoko boafo akon na na se tu no aye kunu mado aye kubu eferi anasa wa be kunu me benu aye kunu mado aye nana se tu brim ponia anasa wa me dam ne ku